Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Searching, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Ghanafo bi a aberɛ a Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ɔbu ɔman no a wɔte ase, wɔn antu guan, antu kwan ankɔ Togo, wɔn antu kwan ankɔ Cote d'Ivoire, wɔn antu kwan ankɔ Nigeria, Wɔn antu kwan ankɔ baabiara na wɔte Ghana ha wɔn huu amambu ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama ebui no wɔn ɛkyerɛ sɛ nyɛ ade ɔmanpanyin dada bɛba ɛna ɛndɛ anaasɛ ɔkyena na ɔkyerɛ sɛ sɛ Ghana fo brɛbrɛwa na 2024 yɛtumi ɛkɔgyina ɛwiem ɛsa line ɛde yɛn kokromoti ɛkɔsi ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama ne so tim na yɛto aba no de ma no sɛ ɔmmɛyɛ president a a Africa countries no a nkaa na aka no ɔmo bɛ sere yɛn. Africa countries no bi ɔmo bɛ sere yɛn twotwotwotwotwotwotwo. Ɔmo bɛ da fam asere ankasa ɔmo bɛka sɛ eh na Ghana fo yi adwene biribiara yɛ okay, biribiara yɛ alright, are we normal? Ɛnyɛ ɔmanpanyin dadaa John Dramani Mahama na ɔbɛyɛɛ president a Ghana foɔ nyinaa yɛde abufuhyew too aba tia no, yɛde over 1 million votes pamee no no, ɛba ne sɛn na yɛsan nso akɔ akɔfa no aba? Ɔkyerɛ sɛ aberɛ a ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ɛyɛ president no, dum nso ayɛ koom, amanfo businesses gya ɛ ɛ stopee, ɛgui, amanfo eh, cold stores ɛgui, ɛna wɔyɛ operation abɛte na light off fee, amanfo fee mu wu na adeade a companies ɛbaa Ghana ha ɛbɛ establish wɔn yɛ wɔn adwuma. Dumsɔ no ɛtoa so, wɔn twɛn one year, second year na wɔn twɛn sɛ wɔn hwɛ ne nyinaa wɔn sɛ sɛ wɔn tu so na wɔn kɔ wɔn kurom. Nti adi nti na yɛsan so akɔfo ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama aba? Ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa ɛndɛ anaasɛ ɔkyerɛ. Nti ɔmanpanyin dada de lala yɛntie nsɛm a papa yi ɛde ɛto dwa. The pride of Ashanti. Nnansa bi mɛdaadaa mo. 24, 27, 28, 30 economy biara nni hɔ a wɔde ba. Yɛnim no dadaada. Wa wayɛ bi pɛn, wabɛyɛ bi pɛn a ammoa ɔman no. Woda dumsɔ mu mfie 4 ne fa. Wote aseɛ? Kɛndɛ baako koraa wantumi antɔ ama wo. Yɛmfa no sɛ ɔno ɔka sɛ ɔman wei emu ayɛ duru. Yɛmmisa no sɛ he na ɔkɔ sika de aba abɛyɛ ɔman no? Yɛmmisa maa mo. Ɛnyɛ tax yi ara na ɔno ɔba abɛgyegye? Ah, asɛm bɛn koraa na Ghanafoɔ a wɔte ho yi ayɛ sɛ moyɛ koraa ma mo werɛ afi mo ho ntɛmntɛm yi? Mobɛyɛ ama Africafoɔ koraa adidi atɛm. Nnipa a wɔde mo akɔ ɔhaw ne amanneɛ mu, taxi driverfoɔ, saa berɛ gas na ne wɔn de gu kaa mu ne wɔn nya bi, petrol kɔ sa line ne wɔn nya bi, woda dum som, yɛayi adwumayɛfoɔ nyinaa adi, nkurɔfoɔ nyinaa adwane kɔ Ivory Coast ne adeade. Mosi mokɔfa akoa aba ɔse 24 hour economy, adeɛ yɛnni nnipa wɔ ɔman Ghana mu anaa? Momfa Bawumia no ara mmra, Bawumia ɔbɛyɛ, ɔbɛyɛ Mate, no kama okay. kama kama kama, mo ani Meda bɛgye. ase paa. Ma menkɔ Lampard hɔ. Hello, Lampard. Oh, 24 hour economy no mente aseɛ. Yɛka sɛ anadwo nyinaa ɛbɛyɛ adwuma, meboa. Cars onyim so. Sɛ cars ɛbɛyɛ adwuma anadwo ama ade akye deɛ a, because Mahama ne kwan so na awia koraa ne yɛda sum nim. Ɛna menim sɛ awia koraa meyɛ carpenter ni, metumi yɛdi me kanea kɔ metumi kɔbɔ dan so. Ɛna sɛ ɛɛ carpenter ni anam bɛsi ni kɔ kɔyɛ adwuma anadwo no a, na kanea ni hɔ a, ɛnyɛ adeɛ a obetumi ayɛ adwuma. Tikyani rekɔ adwuma a wɔntumi nkɔ. Sɛ factory hɔ obi rekɔ adwuma factory na sɛ kanea no wɔntumi nkɔ. Obiara nso nim sɛ mampanyin dada Mahama deɛ ne plan so yɛ dɛ adum nso wɔn kɔ 5.5 years a wɔntumi anyɛ hwee amfa ho. Wɔka ho nsɛm a ma ne minister baako koraa no resign fii na as a minister of ɛɛ wɔ energy. Eti wɔ saa papa wei ɛɛbɛka sɛ wɔba bɛyɛ 24 hour deɛ bɛn ana Ghanafoɔ ɛsɛ sɛ ɛnyɛ adagye ne ehwɛ ne yie. Papa wei sɛdeɛ mo amunim sɛ wɔn asan aka sɛ abɛn biara obetumi ne mfie na ayɛ bibi na saa nipa wei bɛka saa nsɛm mu na mo kɔgya aban ɛ Ghana ama na nyina hu bauxite yɛde mu 10% bɛkɔ gye $10 billion, ebi bɛyɛ 10 million interchange, ebi na ɛde yɛ Suamedeɛ, ebi na ɛde yɛ Takoradiɛ. Wɔtɛm ne nyinaa ma ne nua ɛnu 100 million cedis. Di Ghana fɔ sɛm sɛ mo nhwɛ ma mpanyin dada Mahama yie. Wɔn a ɔkasa Asantefoɔ kɔ de ɔde gold yɛ kwan yɛ yɛn ani nsɔ. Ɔkasa tietia Ghana fo tikyafoɔ yɛ adwuma mfie 3 etua mu ka 3 months cash. Papa wei deɛ, Ghana fo nhwɛ ni ma mpɛ nsɛm nua bi so mmra so bi. Mate, meda ase. Why? Bismarck. Prince Malik. Bismalik. Okay, mami tio. Why? Prince Malik Ampoma Kwanta. Mate. Wede bɛsɛ kasi ye. Wede. Cash deɛ meka kakra ne sɛ wohwɛ 24 hour economy a yɛka ho asɛm yi a, yɛwura John Dramani Mahama saa 24 hour economy no mfie 8 ama mu a ɛde maa no, ɛdeɛ nti na wantumi amfa saa nhyehyɛeɛ no ama na saa 24 hour economy no sɛ kanea ni hɔ a wobɛda ayɛ saa adwumadie wei. Wobaeɛ a, mɛmo a yɛde hyɛɛ wo nsa, wode dumsɔ dumsɔ na ɛbɛsɛɛ ɔman no. Mfeɛ nnwɔtwe na Ghana nyaa kanea ɛmfa nyɛɛ dɛn? Ɛnyɛ adwuma wɔ kurom ha. Sɛ meba a, mede 24 hour economy bɛba. Na sɛ President Kufuor Addo ne Yɛwura Doctor Mahamadou Bawumia amba amfa nhyehyɛɛ papa angu akwan mu amma kanea no annyina so a, woba a, factories ne adeɛ no a ɛbɛyɛ adwuma 24 hour no, wɔbɛyɛ dɛ ayɛ adwuma no. Ghanafoɔ mmiamia ani nna hɔ na wɔse aban wei baeɛ nhyehyɛeɛ bɛn na wayɛ? Ɛndɛ Kufuor Addo adahoro ma ɔde free education aba, awofoɔ mma, akunafoɔ mma, awisiaa mmɔborɔfoɔ mma, obi a ɔkɔ school free, one district one factory ɛyɛ adwuma, aba Atwema Nwabiagya ha a, ginger factory ɛyɛ adwuma, waste to energy plant ɛyɛ adwuma ɛwɔ Atwema Nwabiagya, saa na megye di yie sɛ district ahodoɔ no a aka no nyinaa no wɔyɛ adwuma, ɛyɛ nursing trainee, teacher trainee allowance Ewura John Dramani Mahama bɛtwaa mu no, Ewura Dankwa Akufo-Addo ne Ewura Bawumia baeɛ no, Wɔn de nhyɛ pa agu akwam. Na me deɛ mesi aka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ mommia ani nna hɔ. Yɛayɛ NPP yɛ Akanfoɔ party, NPP yɛ Christians party. Aduru berɛ a Nkramofoɔ yɛse mo nso monkɔ Jubilee House hɔ bi, monkɔ Castle hɔ bi na mo nso mommu man no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔman ɔman no bɛkɔ n'anim. Enti Yɛwura Mahamadou Bawumia ɔyɛ Kramoni, yɛbɛbrɛ mo Nkramofoɔ. Monto aba ma no, moamma no na sɛ ɛba hɔ a ɛmma biom. Mate, Ma meda ase. menkyɛ Yɛwura. Na wama obi nso aba bi. Why? Eh, that is. Wɔyɛ ahɔhoɔ wɔ kurom ha. Sɛ kurom ha deɛ hɔhoɔ biara tumi wura ha, sɛ ɔbɛsrɛsrɛ sika o, sɛ ɔbɛsesa sika o, wɔn tumi wura. Nti yɛ deɛ, yɛn a yɛ yɛn ani da hɔ a yɛhunu deɛ ɛkɔ so, yɛhunu nneɛma a Nana Addo ayɛ. Nyame nka wɔn ho. Na Dr. Cash, na sɛ ɛyɛ budget yi deɛ, ɛm sɛ ɛɛ ɛɛ parliament wɔn apaase dada o. Na me mentumi nhunu deɛ nti a yɛ a yɛ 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 aka ho asɛm sɛ yɛkɔtena ase ho nnɛ. Na mesrɛ Alban Bagbin, ɔne eh, opposition NDC, NDC MPs no, mesrɛ wɔn, ade papa bi a ɛbɛbɔ ɔman bi, wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn mpere, ade papa bi a ɛbɛbɔ ɔman wɔn sɛ wɔn mpere. Enti mese, nana wɔn mfa wɔn nan nsi fam, na budget no ɛnyɛ ɛnyɛ adwuma na yɛ we NPP, NDC eh, parliamentarians, mehu sɛ they are the most useless MP a yɛ MPs a yɛnyɛ wɔn wɔ Ghana. Nyame Dabi, nka ho. okasa ne nyɛ. Ɔmu da so tech no Wate aseɛ. 1.9 the whole Ghana. Wonhu saa. Ɛɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛnyɛ sɛ obi taa obi wɔ ho na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ Ghana. TV baa Ghana kɔyɛ demonstration sesii Ghana yaw adan a yɛse yɛnyini yɛnuru baabi a ɛwɔ sɛ akyampɔn asɛ ɔpɛ ne ho dodo ɔman Ghana news Ɔpere ne ho de Ghana ɔman kɔ Ghana anim news dodo yɛ ntɛm dodo. kobisa Tema motorway demonstrations ɛkɔɔ so Akosombo dam Oh, because of Kaiser Colour TV. Colour dabi Tema motorway Kwame Nkrumah yɛbusa sɛ demonstrations ankɔ so ana wode cement na ɛbɛyɛ kwan cement Ah, Ghana paa oh deɛ. yeah everything now Yɛ- yɛ- NPP ɔwɔ yɛ- power yi yɛ own enemy. NPP ɔwɔ power yi VAT VAT. ɛnyɛ tumi prɛko demonstration ne nana adona ne deɛ ne mu nipa engu But na ɔbaa watum. mesi nɛ VAT deɛ ɔdidi VAT ho talk tax Kufuor baayɛ Yeah. NDC Ɔmo walking out of parliament koraa. health insurance Ah. NDC MPA Na wura fi sɛ that time na John Mahama yɛ MP. Ɔmo ɔlidi mu ɔmo walking out Me because say. yɛde health insurance aba bɛto me say parliament. That, that's, kyɛ that's sɛ how. adeɛ nyinaa ne sɛ if politically it will bring gains to one party a na ɛbɛboa the entirety of Ghana ɛwɔ sɛ ɔmo kasa tia sɛ NPP a ɔbɛyɛ ama the ruling government ayɛ monster Yes, a looking bad in the na eyes of NDC a Ghanaians. ɔbɛyɛ ama no look bad hwɛ e-levy ɔho e-levy sɛ e-levy baayɛ na yɛn nyinaa kan ano tum kora sɛ yɛnya mememfi nto yɛn keyankɔ IMF keyankɔ Oh, yeah. ɛna Ofori-Atta nso so ɛde borɔfo sɛm instead sɛ ɔmɛma communicators of the New Patriotic Party Yes. ate agu radio so Ne asensitize ansa na ɔde aba no ɔde bɛbɔ ɔmo sɛ bam ɛna minority no si nkurɔfoɔ yɛ ma ɔmo nya sika Ne ti deda ne wante kɔn ho. deɛ ɛyi Eh, Haruna Iddrisu yes, den yes, yes. Ɔmo ayɛ ɔkɔ adeɛ paa sɛ ɔmo srem atumi- ɔse ɔmo ma ɔmo aba so ɔmo ayɛ adeɛ paa sɛ ɔmo ama aban no Ɛnyɛ- anya ɛnyɛ sika. sika a wɔso onya de bu man no. Haruna Iddrisu said it. He's on record. We can play the tape. Na weinom nyinaa di yɛn so wɔ ɔman mu hanom a yɛde policy ba a na mo ko ntɔkwa na mo Yɛn nyinaa- keka mu. yɛn nyinaa- You think it's easy? No. Ɔman edi kan no ɛɛ ɛnan no LGBT plus nsɛnsɛm yɛ kɔ so yi ɔman.